Dwuma Badu aye no kojo besia. Pani Nana Dwuma Badu, me hunu hina wadim sada. Me hunu hina when you mean yansan sada, peminchi a mimi Techimani ba. Hey, ana Dormaahene pa. Dear na no worker. Enti enche bia ana me bovira ka kire o se Dormaahene na Dwuma Badu was starting how dey ni bi na attack ya kakra no be ready on Asantehene no was started e da media ne so a TikTokers for no abe clash with Nana Dormaahene. In fact oma di n'adwuma nkasa oma di n'adwuma si enso hwa kasa hwew TikTokers for no di Dormaahene dwuma nkasa be mo nchiri mu no akire wa adwen ama me e wo comment section ha Penyah block media me so say ni demo over like video no other my subscribe button so number click the notification icon of latest updates number chile wa adwen dia mama e wo comment section me so baswa no wa share what so anya bi ahwe it's about 2 months ago ana Sampahene akonya nsensem no ye siwie ye ne gadget no I said the Otumfuo Asantehene Sampahene no after so hwe nsensem no or no Otumfuo born na Mahene e we dey call National House of Chiefs e ko gadget no no ana so Dormaahene say on tears from there there or ye who dey take can say kakra e no twa so etire din abusun obi enu asem no etu atwa bi a eye samodua ene o ma no keka nsem hunu kwada ye press conference keka do pe twete amanfo nyina ye memasem bi e wo ho no mo ene ho sam na ye ka abusun on the Monday no ana Asantehene nya wo ho kese eye Germany president obesra ye na se ne ni hwibom gi ene chele no out of nowhere ana Dormaahene pese ogu ye ni mu ase se Dormaahene pese obeka Asantehene no na Asantehene no ke kan o ma twen ekire no na ye hoho ye o se sa Asantehene kura ya lo ya sa ye ni hoho ekire no e wo za Dormaahene SBA interview na ni interview ni mu no ene ni asem a ekura ewu no o sa akọ wa ekuru na ni Sampahene akonya ye si ya asumdua ba bebia ye din no Dormaahene asa akọ wa ekuru na ni we ni nsem o ka no ho no na nsem bi asisi ama ye mu bi no kurani ye kasa kwana efa so no mra nko school ba kirem no nye sa mra no okoi se uni bi oka asem na nipa ne tifie obati baba mfa ba ko dini nko hye enwomam me da menti bi dawo na obi aka kire se mi Dwuma Badu antoso mienu bi court bi akoginaye aka se asumasi anabenten na oye Sampahene wonsi ni hu wonye no pre magire ba bi a magire aka sa asa ya magire na ye kasre ya basro ba be di asem no mama bi nye be takra odwam na be pia be minim bibi abedi pia be nipa mienu be di asem na be ni wa be mwa emma baako nye sa mra ne nkosua ye nye sa mra ne nkosua ye ade hye mienu opra konwa nka mieni ni kura baako di kan atna so fie du ma wonye ono ne bapa na nye ono no di hini no me kura o chama nka mieni baako ya opase obayi sana bro everywhere nye madamfo nka madamfo abri bibia nye ne ho na kango ndi Dwuma Badu nde ntanji ade me nyoda wonti mi so nsesa magene ne no de ba sesa magene akonya kasie te se ani monyam wom se bamafo akonya bade ma wa abani bibi onu wo pe na kurankwa ne de meka ko sise mewu ne mesre adihie aba wo Sampa nsrobe ti mu se ye mo Sampahene akonya e wo manhia hifie asebe kura ye mo de manhia hifie asebe kura ni na nsebe na Dormaahene be kan ye say on pass mdwe na ko media ne so a o ma di Dormaahene dwuma paye o ma ke koma ya kire na Dormaahene Na Dwuma Badu aye no kojo besia. Pani Nana Dwuma Badu, me hunu hina wadim sada. Me hunu hina when you mean yansan sada, peminchi a mimi Techimani ba. Minchi, Techiman ni mi firi. Akoma kunwa ewo mi fie. Ni ameka ne se boro hemfu ni nyina no, moti prison, mo da fiase, esan se Nana Dwuma Badu mpese mo bohunu han. German ban obaye no, ofiri Jubilee House pe ni wodi nani hwe. Manhia. Suwairi mampanyini oba Ghana
ofiri jubi ha so pe no odi na ni hwe manhia manhunu nti na Najima Badu pese kire se wo de wahenie no tambia no why broga the chief of broga nti wo pese kire se wo hunu ye no twamu ana minim se wo hunu ye no wo hwe na eye ofe ade na Najima Badu ni man se wo take Asanteman wura ade na Najima Badu ni man se wo di Asanteman atem ade na Najima Badu chiri kura so wo behunu se Asante Kingdom afasha aduru anase nimonyam hyekesie bi na omo hye Asanteman da bia Otumfuo na sem ba ko a waka ne se ye ma hinni enya kono na nso so na Najima Badu de ene bono hemfo de ahinni enya kono ahinni boy chia hefa enya kono ba kokora na nso na Najima Badu aye no kodo basia hina oni de chese won huna de pa na tambia no wo sori tia ne yanko hene o sori na chese ena sei na okakasa anye de kire ne yanko hene ni na Najima Badu ni wanya hemfo bi no mu a bedirechi a okasa benyina betie no na benya badwene se be sori afiri sumu ama yitu no soso no yesu yahunu han pa ne na Najima Badu mi hunu hina wadim saada mi hunu hina wani nyansan saada obi be kasa denti a abrantie yi wa sori a wo kasa tia wa wo hene ai na kura ne baby ada no sa wa mfa nto a efiri to esanse dienti na mani abra me kasa sei me nka bi da na so baby anuoma ekọ no nuoma eya aginsamu nuoma eya akọ baby ensese ekọ nuoma eya atochima nti breduru se yeya bonofo no yesori ope minchi ya mimi Techimani ba minchi Techiman ni mifiri akoma kunwa ewo mimi fie menti da se panyin bi atwam afiri Asanteman mu edi nani ahwe na Najima Badu wu fie da bini ho esanse wo ye molo woni wo hemfo mu firi bunu nyina molo hemfo ni amuni mwa se mo kasetia Asanteman mo kasetia Otumfuo te kokko so ana Dormaahene pa die na no woka o si Farouk edi ade 10 years ago oba sa time na o gazeti Sumahene o gazeti Wenchihene no adenti na wan gazeti no because 10 years ago dia eni obaja Wenchihene eni obaja Sumahene na adenti na obeb gazeti wo mu nyina jawe enti adenti na entro ye wo de sa ana wu dambo no entro na ye de ball dam. What sort of nonsense is that? Or hima ben emra omu tamu asem Farouk ni mami tamu asem no edi call menhia no na wo na Dormaahene wa himfie fun na ewo doma no na eni ho adenti na wan fan ko ho wan trasuma hinkuru adenti na wan fan ko ho enu odi ba Asanteman ne ya kan wi a na wo ti ho judge ni lawyer ni na wo ti ho say you don't know anything about customary arbitration. What sort of nonsense is that? Ne ye jiji usu na wo kan kwase asem onkwa na wabodam wabodam na unyanum wi laka no ene o whisky no mfo no onkoto papa otonso a wonfa ko kungu mu mane dilutu kakra onum wie pe na sebi na enkwase akika na aka no. What sort of nonsense is that? Are you telling me say Mandemos, you don't know anything about Mandemos? Ye can assembly wie Asanteman, they submitted, they themselves brought the case before Asanteman Council. Omo ane di ba ye, ena omo invite ye, omo di tia ye, ena ye nso ye jitu mu a ye ba ye no ne ye nyina ye sra ye rantam kesi kan ntam kesi, ena ye submit ye ho to the customary arbitration. No man can say you've not taken that arbitral award to any court of competent jurisdiction to set it aside. Then you will get a lawyer who is a judge to be fooling around and be making stupid comments. Now the same person will still be on the bench. What sort of country are we building? What sort of nonsense is that? Onkwana wabodam, and onkwana anu we toffee. Another mine in Tiasemunchaso.
wedding kuku into how say with selfish interest now open when you appeal court charge the amount where they are your politics and this if when you seat here or bununa to how say unchaso wama may basa ne e course was some basa ade dey na benye film nipa hotel na chi court wedi wenya Asantehene di wenya ndu ha no say wenya nko for madwene mo ha na wado madwene di agro selfish interest nti omedi wachi a momanu makogu ase mpeso we say twa asem so de akofa aba twaso na emwo do kan tasu why minim de wope asimu kusi koden koda Dormaahene mfatao oyo ohene basa mfata why Dormaahene ntokwensi wo person tokwesi sampa de na bi na afrim sampa fo ni bi no madwene mo ha no mudi wachi position ti musie mukuro post ohene ohene de nipa ba ko ni bidi ti afimu a won say Dormaahene nyimi musa wate mani nyimi mu so mo nsuya nyansa Dormaahene no hwensi wo fight bi ensi wo oboko Ghana for na Dormaahene aka no bi mo takra de jam ya wo ye wo sampa de hye ebro wo ho atwotwetwa wo ho sekan na efa ya wonom di na Dormaahene chi ya wadwen ye won se na Dormaahene na eboa wonom no wonom nim se wasema ye tenten na nokre endia ma wonom na emra nso adi atia wonom no ekuguo no nyina na Dormaahene ene hye akiri abusuafo me na nabaka efa sampa asem abamanimu da makabida na menuanom ye na nasia samodu abusua se mobeka ya tama asem no baaye no meka kire mo se eye ahensem na se nananom tia asem a wonom di so na se wokoka kama wano tra nananom a wanhwa na wo de bem akogefo me kire se bia na wo di bem nanso woni yoe na wo kasa nti no na wakwa akodifo enti mumma mimbisa asem o manhia se mususu se manhia esisi mo ewa asem a Otumfuo ate ne committee level mokọ committee meeting no na asem no ti sei nanso ese akire ya mu disperse ya na se mu tie no mokọ no na ani adane enti mu kan ni pense ohiri bi mpo akoje adamude na momra sampa asem die ti na nabaka efa memfa manuntum na ya asem modua adi nkuguo ewo sampa akodwa ho na nabaka efa etiseme medi nkuguo de ti amekasa no na ya asem modua di Sampahene me na nabaka efa na nka mepe nanso enye me mepe ena nananom ntena asem so a wodidi asem wodi amamre amane adanse animu ensem kiremu ena wodidi asem na semanhia ya eye no kura fie ya na ya asem modua wo ankasa kasa mafo ewo gidie wa Asantehene mu se odi nokure se nokure na ani amawa kotu a eye mra no emra de bedi amawo eye asensebe nanso asem no nyina ntwa hia no mepese betwema dwesi bibi so se na Dormaahene ede mo donafuo na Dormaahene eka ho ena mo asem akwakodu sei ewom se asem no ba bi wo ha manhia atem no me na nabaka fa meka ne pense wonom dia nwansene ho abufuo bere ekuro no meba bekirem na Dormaahene ne anwansene no na ya asa modua woni wachidifo na Dormaahene edi mo ho agro yenti asampa ma yedi no madam pona so ye obia no ne sanga bloy all kan sa asem ya nkan twa ne tia acha wo be kan se be wo social media no so edi weni public sympathy but in reality no woni nana ya ye friend say Sambaja fla ya nei emra ama ne tumi se woni Sampahene no woni ni wotwaka out of that twaka nanso wonim se wono Sambaja fla no emfa na dwen mai ono nana Dormaahene nti no wonim se mra ne bibia no ebe favor nana Sambaja fla de a mo na wo pemo ayusu mo eti wo so yusu na dwen na mo ta na kiri ana ekwa ete se oboa mo nana Dormaahene eya agirigiri ensuo no ohuru no pa ne na na nduru ase nana Samodua nana Dormaahene ni muwa bi ya de boa wo mumye ntie no benisa me nye nipa mbuntantia ba sofo abedi asem wo house wo no so ma ya se ben kwa o ne be nkodi basem ne e bebe bua ma no me ho ni ngina ne e bebe bua se sa nipa wei ono ne ya Sampahene onkonko pa ko nyakase no ono ne ya de bede ma no
Oma menka baako. Nipa baya miyansa. Miyenu baya dehye bedi ba nwa konya. Baako asori se meso ntibi aka ho. Na nka banya miyansa. Na saa se ngwe be kokko yifri ba bia. Miyenu obedi bi a baako no do beka ho no. Be ko yifri. Be ko yifri. Ni hwehwe mu ne yakoye se wo de ewa ato so miyansa ka ho a obeka ho. Ghana for hona asem no asem na anye ye hono free ni okoyi di free no hona asem no wo na be yi di free ma e kwam papa so se filipa no don tiase anya god no beko asem we ma kan aya binum Ghana aba beso be pese be nya de be mu paso u faso wo tu wo mane mo me so ntempo no ha na sampa no ye ntia sampa ma ye din no e madam po no so you be on is an glory. All can say we are. You can try it here. No cry back. Sampa Konyano. I want to see. Sampa Konya Bensin Manjoto. Sampa Konya Bessin was Sampa. Na say Bessin Sampa we. Na say no because from now. I did not watch it. Now not the mind eka one side of the story. Say Samodu ya fie, eni kofi sunu fie, ena edi sampa akonwa. Die abas na anu ye ya, weye samba jaflei. Eye, akwemu. Tio, Samodu ya fie, eni kofi sunu fie, edi sampa akonwa. Na die na anu ye dina didie, wonika akonwa no weye akwemu. Asemwi, tama metisi asemwe ya, mi bisa menshia kwa chinano. Minyako edi free, na na samba jafla, ni side. Na kwa na minya no nipa no ne miya nkasa yie enti no ama mani anye den mani anye na sasam no yedi ye no enanka na samba jafla mum ama medi ade a nka me sansam no be refe no na nka me so medi abe tu me ho se ohina nka me pese odi sampa so enya asema wonu kodi manhia no na Dormaahene wanti ana videos ahudu nyina wo ho ya evidence wo ho a na Samodu wonu na busua akwamete se wonum dimensia di se baabi a manhia di asem no beto no eye nokure turodo akontopo bi anim esanse emfie tete ena manhia ene asanteman aso sampamu akura sampa amana bepem ene ena yebo abusua kuruwa na wonum bo no abusua pani ya anase pani ogina na Samodu side no entimi ankyere na abusua nton ewo abusua kuruwa na wonum bo mu asem ba yetie ni din ni aye din because na nasija Samodu no so di Sampahene enka mepe de ti amepe ne se ene obia preko de wonim no wono na minim no na samba jafla e wom se wo ye wura fie na ba kefa minim no sabe menim no eni twaka bia banana Samodu yi sade na sefo sitie ene sade o sit me pe o masem ba mentimi nka bi de ti mentimi nka bi ni se na Dormaahene wo na wo bo mrantie ya sesa me ba be ka no kra kire enti na Samodu no one side of the story nko na wo ka bra nana ayi samba jafla se for frame no ye frame straight ka kire me se sampa akonwa ye wo no dia na wenum mom ena be so won fie ena sade wo sinim kasa enti wo ba gi akonwa free wona nano mo sem Ghana hanso no ye wo history me bi wo a ebinum akonwa tim kodi baabi ema ebinum tena so na later wo no maje me no why say kura me mfiri so me na me kwa kire say e nokre anenye nokre enti na me dia ne say ye be kwa kodi asem no wo manhia ene ye kodi asem no wo manhia ye kodi asem no wo manhia no baabi a me nananom fa wansene wabufuo bire ne kura me ka no ne say enka nananom edi asem no ya wo hunu say Samodu asia don na kuro na pu edi Samodu achi no nka ne ka wo ho ya nka obetimi amabusuya na tiasese akonwa na nyamo dia seni no ye mama tena so na ya ye mra dia to ho nka ne ka wo ho na eso nanum gina adanse a wonya ne manhia eni nkura wonu bo ye nyina gina wontumi so why Samodu afia akonwa no woni mi entia na ya Samodu ne ne nkrofo bire bia no video samoye eni kutupa na Dormaahene hyem no ema mu video eposu ekire ememayo ena ade asantechiri ene se wo kire tumi obekire o se wonu mutumi
eti nana Dormaahene time ya wodi ti social media ya wotu mfuturo gu amanfo ani na wo wonim se mrantie wo mwa wo no enso beka sama na wo di age ni monyam ama mrantie yi bre no ena wo ye wo hene sabra asem no bo se hya ase na no ena akwa asante kotoko hena na so efie kude mi wura asem no say ni na ti o eti yenya investigation ye pa na nhwe ya ede enimguase bi ebebre yen wo de nka se wura nko ebebre yen nyina na say ni na asem no tie ena nka wokoka delegates ya Otumfuo eti wono mo ena mo hwehwe sampa asem no mu yi a nka eche wo men ka se bia sampa wo bro na Dormaahene na nka sa nanum asem tom ayi sampa samodua ma nana Dormaahene usi samodua wono mu wura eni Asantehene a yesi hini wia ne de akwa akosom no na se wura ne obi na se wura de no kure to ba bi eda ye twifa de so samodua nana woni wasefo nana Dormaahene edi mu do na fuo woni ma men kan kire mo social media enye ho ne edi hene public sympathy yemfa ni hene yedi amamere amane yedi abusua dua ne adanse ene kekase ani ne edi asem menhia mu video e ba ya mu amudi adanse koto Asantehene se o ka asem a ba bi odi betu bia no eno na mogitum no eno titiw kan wo ena na menka bi no ena na Dormaahene ho ahi so kan ofisa na Dormaahene mimi nim se ontimi ndi machi ma mo nsose di da oni masem ka enka woye ohene tsei ya Dormaahene senya wo wanu mu nsem eni tumi ya wo pass sa manfo agu wase aye ho tse de woye konkuruwa enka akwa Asantehene wo boko mi wura oda roma asami seni what you seni tu de yiwe ni pa na yenko grounds ni yenko hwe asem no ni enhwe se de sitie hwe nkranza hene nana kwa mbafo ye otoso nan ne wo fati ase wo Asantehene hwe hunu se ne wo fati ase abrante nso di ade eyeye nana no odi ade eyeye kwan be no befa so a atena konwa ne dom no nyina kwa akodi nkranza hene ya otisu ya fa enso ye ka mra ne amamre mu a ne wo fati ase Asantehene ni nyansa mu no timi ye ya de ne nsabo ne bana pampam nkranza hene wo fa do e ma ne eye kom no to asem no ama mpanimfo na wono yi hene Asantehene ukodi fie na wodi asem a wodi asem for years mpanimfo ati wodi asem no so bebre wa experience na tie se binum kura gije musika wono mo professional way of taking your money nti Asantefo no wono mo di asem a you got to be vigilant sampa asem na amanfo bebre nti mu videos ya menhia hia ase yiye no ene ma amanfo ka se nti se na asem no tie na ye di asem na se wo wa bie wa no se ohene ye no kwafo odi nokre di obeka no eno na obegi atum na so ohene ne di asem na nko in your favor yenya makrumo nana Dormaahene wo bo sampa utie wo bo sampa takra de gem ene de wo ye no asem no akọ nokre fie ye manhia e wona amamre ne nokre pie mrantie ya je atum se manhia ne beka nokre ani amboa wonom yakọ mra fie ani amboa wonom woda so dia etia kodwem je sampa ho ani monyam ama kuroma no mom ebre nana ya sabodua wada roma se kuro no eye wo nananom de ampa enya afi ba ko pe ene ye de ko age ye man kuro eye wo nananom de no ye nsen no se bia menhia ehwe eye nana Dormaahene ho ahi ena asem no wodi ni sa na se mo evidence a appeal bia mo no monko e wo court na mom kuro eye wo de no ye mfa tiritiri asem ene se kuro no wodi ade a nka mepe efise wo mepe wabusua na asem munim sade esika sadi pa ho utie but nokure ena me ka kire mo no menye fake menye bias na samba jafla menunu ni kaka bia tie samene ni wotwaka nkasampa asem nka meka bi die ntia menka bi eye wo na ya asa modua wo ho dontia na Dormaahene ede wo do na fuo tie wo no wabusua monhwe yie na oyone ammo mukuro na Dormaahene ono anim se Otumfuo ede timi ekita sampa asem mu
na nka wo krokro mo na mo kwakwaji tumi no wi a mo ba be hye nase nanso wantimi ehu kwan obefa so adodo anase huhu abofra dwoso akaso ngeno ne so kwa Asantehene na ase na wakokoto Asantehene na one na ye baako na nka o ma Asantehene do odu asem no mu na nka de ono pe no wonya wi a saa bre no mo fa madwena Asantehene beka se mo na mo yina ma na nka ono Dormaahene ne hu ayeden afiri so nanso Dormaahene adwene woni tima woni petumi bi wo bono ho no nimdie eni nyansa ye de bobo saa adwene no edi nyansa atumi no onyae eno no de se mo sampa no monya careful kura ye de no yense no na Dormaahene wo bo sampa comment section. Hi Penyah Media. Accra.